so brain. I was somewhat ebay already emerald to me so and MCCA. And I was dim. Amen. In the radias I said, when young upon so I did not some else every and then so. Now, you really can kind young upon some award. Luke 19, 1-10. Now, a question a year say, oh, Trim, not she, or Bema be a while of Feno, secure our to the penny, not oil or the four. Not all hey, yes, you a moon nipper by. Now, some Kukunim on to me, if it's all Yaquatia. You 2 million Eddie Kayan Eco a chain be set, or Coheno, if you say a honor of Bepa. Now, yes, you do honor, or Mananeso Emuno, no, or catch letter say, secure, the intensive form. No fear, na her set metnane. No intensive form, no the effect ebe jeno. No ye no. One yina nyimi kan se or kwa kwahye obema oye di bonyeni. Na sakio dina ka kire Awurade se, Awurade, hwe me de mahode fa me kye hiafo. Na se me nam kontompo so maje obi bia me bohom empre na metuaka. Na Yesu ka kire no se, eno na nkwaje aba efie mu. Efiri se ono nso eye Abraham ba. Onipa ba no eba se obehwe na wajedia ayira Awurade asem nie adusua mebre ewo saa abakwasem mu ebibi esi wo ewiase Jesus Christ ba ya na senkamu no okokuro bi a na ye frɛ ho Jericho mu na eno asem niti ne say never give up na empower never give up na pese na enimu na adwendwene ho Awurade ba ya no na onam nkuromu ene nkurase kyerɛkyerɛ na sankamu an okopie Jericho na Jericho nso okopie wono wanko se okotena ho na wakodi sofo ho nimu eyede ne a owie ne dwumadi ho a obesa atoa so na konumu no Awurade kɔ ho no kromofo bebre ho a ne hia a omopa yie pa ma ombehwe Awurade akira kwan se de nkan nsam no na nsam na kire ye no Jericho fo bebre ho a Awurade Yesu hia a omopa yie ma omokɔ ne nkyɛe ebinom so won so dia enya de bia na ne ho ehia wo mo nse enne nso saa na tie wo wiase we mu eba bebre ho a onyame asem na omutime gema omo popopa yie pa ma ne omo asem hia pa ebinom nso de omote asem no a omo mpanye bibia na ebinom wade ne nse na bra ebia ebre no ewo hoda bia nyamsam nso wo ho ndi je se ene time bia omo ready bia no omo beso nyame nanso ente saa ebre eni hoda bia minam se Awurade kwa okokuru mu no na obotaye bia nti ode kokuru mu na Awurade no ogina wo se ebre Jesus call Jericho no na wakogina wo se ebre ama Jericho na ebre nso di etwam ebre ni hoda bia ti Yesu call ye no ne bre so pa obepiri ho na minam se enipa ne twen bre ni munya ebre na etwa enipa ebre de ye bo ye ni pre na ekwa ano na ane ba ko a ese nyina ye twen adwenya na nso ne se bibia nipa ye beye bia na ese ye ne ntam se ebre de entwe nipa na ebre nso kwa na ekoro ene so obasum Nyankopɔn wa ne wasom ne ntam bia opesa wasum Nyankopɔn bia no ene ese wasum Nyankopɔn so wasum ne ntam na ankoye se bia ye nyaho a ene ebesum Nyankopɔn ana ne makoyie ema ye ne ebesum Nyankopɔn se bia ukodwem ne makosi dwem na se ye toma ana edwuma sam ekoyie promotion ba wadwuma mu ana epie ntotoye etimi toto yie ema wode a ene obasum nyame da bi nyame som de eyenhye ema onipa bia se wosum Nyankopɔn Onyankopɔn wa boya be wiase de se de tie bia ne de ehse wosom no nipa bia wote wiase de Onyankopɔn no wa bo ama wa be wiase no se de tie bia ne de ehse wosom no ebra Awurade Yesu ko Jericho no na Onyankopɔn aben kuru no se obadi kuru no ana obi kuru no ankasa nso emobo abre bia Onyankopɔn asem ebetu bia no na Onyankopɔn asem ebeben wo bia na Onyankopɔn nso aben se wobegyew afriti bia bia utimu obre bia utimu a ebia ehomoso ana ekwan bia wonam so a obese wo firi mu no so Onyankopɔn asem eba wo nkyɛn na se wote pa ne Awurade aben wo se oba begyew saa mere no nso na eyadom kase ema wo na mmoyenhwe yese mempa aba edeme na esi wasakio nso na brabo mu ana ne ya asem nyina so pa yanhwe sakio die na woni mu nyina na wala kuma mu na dwene nyina mu ne se na of Jesus Christ ehunu ni paban watene nkapa yi pa na opese odina hu no na hu se ni panakwa se ni su esitie ne tenten ne kaise ne korokorowa
ene se de bia wo titie kora eno ni ade ya ne ewo ni mu na enyamsam kire se the first attempt na wo ye no anya yie wa nkontam di ko na edom bebre nu na atwa Jesus Christ ho ahia ena 2 ono amu so no na otia ti enema me na esi ne kwai na kwati aye no ena afi nso edom no ndi sakiu edom ni nti wantimi ehu awurade ena ono amu so ebia nko wa nso de ya ene ngo betimi ehu awurade nti the problem se na ekoye mienu na de ewumu ane se wampa aba wamana nso wa se bia ma make first attempt ma ehu ne onko ne ba bi da bi wo ye se be san make second attempt ahwese ebe yi a de kan se de ama saki wampa aba ne se anamono no wo tuo no na ehia no na o pen se obi opese ohu awurade de se amana mpa aba se edom no ase ni kwai ana se bia wo tua no na ba mu amu bibia ni paye bia no se ma hu hie nko ade a yebetimi aye e wa brabom se open wo ho nko ade a na se ni pani wo pa na ya na o ma ni ma bebre nu sisi ni kwai se open ni wo nko ade a ene se te bia no so de akwansie nso eba wo be se wo sum Nyankopɔn a obetimi asum Nyankopɔn so be se wo jai ensawie ni wo ja amansam ni wo ja ntokwanam ni wo ja sisi na o fa Awurade se ne kra na de nko a se ewo nimu se obesu Nyankopɔn nko ade a Nyankopɔn so beboa no ama na timi asom no ne ebasa nso anipa mmere no ho onipa sa obibi hu opa a wonta mmere no ho empato ne se obese osun adwuma ono bate ho ne obese osun adwuma na okɔ school na ni je school hu a ne se wo ankasa na wo mmere no ho osori ya no ane se wo dware no obekra no obedi ne sika na se woni wo pa bia se bia obekɔ school ana bia obesun adwuma aniye te se te bia ne awofo no bekasa kasa o mebrebebre openi ho a ni patimi yi hyese anyina bi na se ni ba ne bekwa soro kra na nko beso Nyankopɔn no ne Kristo nkrofo be hia mu na wonya nkyerɛkyerɛ wonya nteteye na wotumi aso Nyankopɔn ni wa abrabom no watumi anya nkwa no nko ba na sa na me se openi ho na hu hia ni panti na mini yei na mini wei mini atade mini ntoma mini mpaboa ne bekwa soro no ne nyama bebre na adane ntotoa na fa adane nkeka ifi se openi ho se ope ho nko ade a nipa na ade opese wo ye no wonye ya ne ho ntono seki o opese wanya atenka bi na nani abere se o he Kristo ehu no na na me se openi wo ni ntino first attempt na anya yie no o make another attempt ope ho a nipa na adwene wade na wo ye no so na ehu nso etimi hia no seki o ye dwom pani ene da nchan so a wonye sika pa yie pa nti nipa bi a ne nutriye do so bebre na so openi ntino akwan be da ho if there is a well there is a way se open ko a ho nko a dia se de tie bia ne de akwan so e ba be da ho na se openi ni wade a ena enya no bi taale sisi eno mi nso ekwan di ye kan se secure the first attempt na answer cd no wa mana nso wa woto aso enima mi ni si ni kwai edom no ana afa akwati aye no na ni wo mu a de ma nya problem na se wa nkontem so kontam a enko anya problem si ebodwa na se wokontem unya ba papa etna ana ye kwa sore na se wokontem a unya ba papa etna na wa nkontem so de a enya de bi a akwame so unya ba bi atna se ki wa nkontem ntino okoye no na edom afu Awurade Yesu ho na oni power brabo mu wasetena mu odwuma yi mu bibie mu no utai late ya wa ankasa no obrebebre ye kan say na edom ni nyina epe Yesu hu no edom wa na omo ho nyina na Jesus Christ ena omo pele hu no enti wo mo abehia wo nyina na obi ampa saki wo ho obi hu hia nche obi nkwaje ye ho ye nyina na yaba ye bese Yesu Nyankopɔn Jesus nso wapie odi asempa bia aba ebre ye na wo saki wa mantam dia so nya dia bi obi ka se wo de wa mantam tino wo odi ka ba ogina yi ama wako hunda bi ehwaye biti e de se ye nyina ye ko hospital ko hu doctor me ya bi enti na me makọ ho ene se wo amantam a ase obedi la no so first come first serve ene se wo bantam a na wa kwakontem na se wo ba late ya obekọ late saki yo so wa mana anso wa se edom na se ni kwai ana se bi na kwati ya enti wanya amfa nso na dwene amana anya problem bia wona dwene mu na oye de to so mi no afedi wo correct ni mistake saki onu atena ase hu se na akono wan kontem tene wan hu no na afedi no obedi kai na akoforo edua bi bible kire se akofo achen dua bi odi kai correct the first mistake no afedi akontem
Ye can say, Unipa bia or wha. Why a mistake be the kind ama aquafa bibia brown. Odo no can send be ama aquafa bibia brown, and now why be any sanka we are. But Modia na correct of first mistake no. The Emma within Kuku, the Emma who fail exams, quiet exams, the Emma who fail. Bomodia said, I feel the Obatanasi, never correct to mistake. The man can ye were free at Mamu. The Emma went to young Sunyamupon, Ama within Gugu, and Uncle Sunyamupon, but Echoes one now be and you may be a Benassi. Be a Marsem, be a Marsem, be a Sikasimbi, a Yinashi form. Mistake be a way, yeah. I'm a one to me and Twasson. Secure or correcting mistakes no. I feel you a quantum. Or quantum no. I feel you who rather. There's no time for a call yet. Then time for fruit, Yano. Bible so of fruit, ya. That was a solving a cotia problem no. A cotia be a Banseti and Uncle Wayanua. No one to you who rather no. I feel ye. Nothing like a such reno. So Okra be a wotia. And it's all of fruit, ya now could you not swear. A babu to a fruit, if you are problem be a natural problem be a Nanka or or solve. I feel ye. Unka buy a bonua, or fruit, Yano. Jesus Christ. And then rather can't secure in term nisipum. I feel be anywhere. A basin of choir, emanating who Jesus Christ view. And in the man, you secure correct. On one will say, Wotia. On one will say, one quantum. And if I want to ask you, one can also make my last and show a brabumu, be a equity war. A what do you mukurano? A be a namic, I say, who will say, one go school. And then be a man, a Jumasam who are Dimawa. Yes, what you are, I be on who am I ye. So when you see Juma, and then be a Yahuchi be a brawa. Yes, I never bring why any Tanasia. You bet me when say, a quaw yam found so a farm to the breme, quaw yam found so, and an arm woman. You bet me I be beer, Edia Pejaya near Yahua. The Yakan say be beer, ye beya ama a Pejaya or a brabumu. For moo, unum for moo, Mama Yanye, Sir Kio, you man a Pejano, I want a brabumu, not on Nama so rather. A dear bay and I want so over her, our abrabumu. Obasa was soon a radiana. Sir Kio, no one must say of a soon who rather. Unsu mupa no edebe pa na wo mu a wo hwehwe wo besa wo don ho ewo obra bi ho ana bia ensasem bi ha wana emasem bi ha ana se bia wonsa ha ana okoko ha wana obra be pa na pese wo don ho wo bibi ye sekio no wan na pie sa oye bibi na oye bibi no ebo ano ma no so hu bibi edebe na wo hwehwe wo di kan aye na anya yi ana sa ye bio ne be yi Sekio or make it first attempt. Anya yeno, was I a view? Tian say, be quite as unquia. Then see him what the answer bit my view. Oh, here I wanna. I will be now. Our dear be now a Juma. School to us will be. As be a fairly one, and more baboom. Make a second attempt. Ne bay. Be a fairly will be only parias here. And then a braba the fall of man is not the end of man. So when you panga sano, what we are here and yet. Wabrabo awie ye na ewade asem a ebe minim se enkosie no na aboa wo bia de ye twe adwene nyina nso a ne se si ye bibi na sa anya yi a mo ma ya ba mummu mo ma nya gidie bi we mo self confidence bi ye nya gidie bi we ne ye mo se ya ye anya yi na nso ye beto aso asa ya ko bi men se ye be so sidie se ke wo to aso akọ bi men se o so sidie tie nso ye to aso a ebe yi se project failure seasons failure na business na interviews ana ebia examinations ye kona anya yi a mama ye mamode ansa ye beto aso abrabo no de ye de ne ye benya akwansidie bebre a ye beba wo ya abrabo mu step ye bese ye tu bia wo ya abrabo mo nyam nsom ho ya asetena ho ya ware sam ho nyina no ye de ne abrabo no enye easy so that ye bia ne betimi anya bibia be sisi ye kwai dan so bi ba wo abrabo no e be so kwai a enka se me ye na anya yi ntino eno ano ese ye bomode an ye perse Yabakoya him, and in last 17 say, never give up. And Mwaba Muda Biara, we are say, Braboimo. Say, projects been a way as soon as now, and Hania. And Gasabia no, to us, young folks in a bay. Say, what we are so Christian. Now say, Ampa, Nanka, when you pay an old Sunyamepa, now Pampa Buniagro, or Brapanum near Hotier, and then may be a year pa, now we are pa, but and then say, Christmas, I come from, Umpa Bako from. Wakom china konform waken kaya konform wasoro kura konform bibia konform onima nyina e konform wa en na ma ne konform sa ye hu bibi sa to aso bomodia na never be discouraged in life
ma obia ma na ba mu ewo abrabom na anidaso ewo ho ma yen enya gini be se wo de wo ha no a wotimu no kyese enya me no wawie da bi Nyankopɔn ewo ye haw eni abrabɔ eni ye bibia ho emuaye eni onom se yekenka Nyankopɔn asam no nso biewo a ewo Luke 2:41-45 nso a efa Jesus Christ ho emra omokɔ afahye na Yesu Kristo ayira aye no yeme de esi ye na wofo kɔ Jerusalem da prinsia twemu afahye na se na odi imprinsia dumienu no ɔkɔ yese de afahye no ehu amane yetie na odi na ewie ye no na ɔsan aba no abɔfra Yesu eka akiri ɛwɔ Jerusalem na nso na wofo no nim na ozu se wafra nipakuo no mu enti ɔkɔ dakoro kwai ɔkɔ hwɛ no wa abusuafo animanifoɔ emu na wɔn hu no ɔsan ba Jerusalem bɛ hwɛ no ase nso di wɔn no sɛ Jesus Christ kura tam wɔn wusa no wɔyere ayɛ no wɔn maame no ne ɛne papa no ne kɔ afahye na nso no wɔn ba no wɔyere ayɛ na anyamsam kyerɛ sɛ wɔn kɔ hwɛ no abusuafo nkyɛn wɔn ehu no wɔn kɔ busani wɛ nti a Yesu wayere o wɔn akɔ ha sei ni akɔ ha yɛsi yɛ hu no wɔn so wɔn ha sei yɛ o afei wɔn kyinkyiri wɔn abusuafo nyinaa nkyɛn wɔn ehu no wɔn sɛ akɔkɔ amanifoɔ nso nkyɛn wɔn ehu no obi a wɔn ne bɔ mani bia na wɔn kɔ bisa no wɔn ehu no ɛdeɛ bɛyɛ na wɔn bɛyɛ na wɔn bɛgya wɔn ba na yɛrɛ ana sɛ wɔn make first attempt wɔn akɔ abusuafo nkyɛn anya yie wɔn akɔ second attempt aba wɔn akɔ manifoɔ nkyɛn anya yie wɔn ka abayɛ bɔ na wɔn san kɔ wɔn Jerusalem bio sɛ wɔn san kɔ baabi ɛkɔhyɛ ɛfa no na wɔn kɔɔ hɔ no na wɔn kɔtoo Awurade Yesu sɛ ɔwɔ hɔ deɛ metwa bi nyinaa nso a sɛ onipa woyɛ biribi na saa anya yie a san to aso mama yɛ ma yɛ ba mu mo sɛ yɛayɛ no nko a anya yie yakɔmanifoɔ yɛ hu no yakɔbusuafoɔ yɛ hu no na yɛmpa yɛ baabi ntena na yɛ sɛ yɛra akwadaa na yɛra na ho hia wɔ mo na obi a ɔno ɔba nam na wayera na wɔka sɛ makɔ ha sɛ ma hu no ntinu ano no hwan na wia sɛ wapira na deɛ bi abɔ wo batirim ana ne bi atwa ne mogya ɛɛba a na wɔka sɛ mekɔ clinic ha sɛ manto doctor no ntimi sama befie wobefie bewu ana mekɔ na doctor ni hɔ da bi obasa atoa so kɔbɛ me sɛ wobenya doctor bi ama na ahwɛ wo enti abrabɔ no ankasa no sɛ bibi yɛ bia wa abrabɔ bia na ɛsɛ ma ne yɛ hiasɛm pa sɛ ya ma na nyɛ yɛ hiasɛm na akwansidie bi ba na ne bi enkoyie wa abrabɔ mu na fe adwendwene na abamubuo na ehu ni esuro bi ɛba afɔ ya hwɛ ni ya abrabɔ no na wie ya no secure on the key first attempt anya yie the second attempt no eyie tie nso attempt bi a yɛ make wo bibi hu bia na sɛ bibi a de asi eno so bia yɛyɛ nanso yɛnhunu so na nneɛma bi ɛyɛ basaa wo yɛsika sam yɛ basaa yɛmfidua mu yɛ adwuma sam nneɛma bi ɛkɔ fam a mama yɛ ma yɛ aba mu mama yɛ nsɔre na yɛnyina yɛ na so na ɛbɛyie bibi a yɛbɛtumi ayɛ bia na apagya yɛn wɔ abrabɔ mu bia no mama yɛnyɛ na nkunimdie ɛwɔ hɔ ɛma yɛn sɛ onya time na kenkan onyame ansɛm no wɔ Mark 10:46-49 nso abatumi nso na wɔtiatie mu ɛfrɛ Jesus Christ no sɛ Awurade hu mmɔbɔ Awurade hu yɛ mmɔbɔ no ni ba bɛbrɛ no asi ne kwai kɔfɔ bɛbrɛ no asi ne kwai kyɛlɛ ka ɔno tum na wɔyɛ dedodo o ha kyerɛ fo no ne yɛ ade bebree na wɔamana ba mu na wɔtoa so wɔtiatie mu a na anyamsam kyerɛ sɛ Jesus Christ gyina ka sɛ momfrɛ no ma me ɛna momfrɛ no ma ka sɛ kɔkɔma to yam na wɔfrɛ wo on sa tama wɔtiatie mu no wɔyɛ dede no wɔyɛ dede nyinaa no sɛ odi nipa chi a anka wantimi anya animuonyam no ti atime so no yɛn so yɛ abrabɔ mu ne bɛsi yɛ edi nkunim yɛ bɛsi yɛ kɔyɛ animu a ɛne si yɛ hwɛ nipa ɛne si yɛ tietie nkurɔfoɔ no ne mu vision no a ekura wɔn wankasa wɔ life mu no vision no ekura wɔn nyame som no hwɛ sɛ saa vision no wankasa no ɛna wobɛdi akyiri ne mu nyɛ deɛ nkurɔfoɔ keka Bartimaeus sɛ wɔdi deɛ nkurɔfoɔ ɛkeka chi a anka ɛkwan so no anka n'ani ante yɛwɔ nkurɔfoɔ bi no abɛka kyerɛ wɔn so wobɛto yɛ kyɛlɛ nyabotrɛ no nsɛm bebree na ɛdi akum ne vision no nanka wɔtiatie mu wɔpɛ mmoa nanka wɔpɛ mmoa no na ɛbɛwi ase na ɛmmoa no na ayɛ basaa ɛnuanom deɛ ɛbɛsɛ yɛtwe mmoa bi no nso a ne sɛ yɛpɛ sɛ ɛdi nkunim deɛ a sɛ dɛtɛ biara deɛ failing deɛ sɛ dɛtɛ biara deɛ ɛbɛtumi yɛ aba wɔ abrabɔ mu nkuguo deɛ ɛbɛtumi yɛ aba nanso the moment ɛbɛdi nkuguo wɔ abrabɔ mu no sɔre sɛ woyɛ kristoni na wɔsom Nyankopɔn nanka wɔwɔ ɛse wɔ honhom paa yie paa obi wɔ kora wɔyɛ elder obi kora nso yɛ sɔfoɔ obi wɔ kora wɔyɛ maako pani nanso ohun sɛ na brabɔ mu no nneɛma bi akutia na asɛ wɔkɔ fam Nyamesom mu ɛntena hɔ bɔmmɔ no yɛ hu biribi sɛ dɛtɛ biara ne deɛ yɛbɛtumi asɔre ama na yɛ yie yɛbɛtumi akɔyɛ anim ama na yɛ yie
sa asoro kura na wo mu na asoro na ekofom ye sofo asoro kura hu se ekofom asoro na bi ani pe wo mu kura pe die wo mu je ja na nsam bebrenu a wo mu mo ba mu ma wo ba mu papa ya bone kenkai na hwe Nyankopɔn nsa efa ho Nyankopɔn plans a efa church planting ho hwe Nyankopɔn asɛm efa ho ne sua ne hunu na se efa Onyankopɔn asɛm a efa ho a ni ye dis pepe pa ye betimi aye adwuma na mana ye yie die kan nse ene se obiara ma na ba mu buo enkunim die wo ho saki wodi nkunim okonkoden okofuru dua wanya bi ne be se ni ba beka se skani na de okoti bia so de bi nyama so de wo so Nyankopɔn ankasa bia manya sika ntino asori we di ahiafo nkwa de gumu nti ndimi nkwa ne ahiafo nso nyame anan bia makipen konkai marante ne maba wanko asori bi si ye kan kwa dia semo ne betimi agye won kwa dia emfa wo se de asori no anan ekuo ne tie se okobi nasa asem na eba na wo fa na de to akoma so a betimi anya nkwa saki wa mu ne wo se me kwafuru dua yi amamfo bedi me ho fa gas de panya sika ne wo bodam na mu yesa saki de wakofuru dua adwini bi woni tim okura bi shin bi na de betimi ya ma ne bi shin na timi ya bamu a ne se obafuru dua sa won so wo ye so pokra na se opesa won so bi otutu akwan ko aman ni nkuro so a won so ne bi won te kasa bi betimi asua kasa bi betimi aboa wo te abrabo no minim sa abrabo de ye mo nwieda ye koye anim na ye koye anim no ano ne ne man so ezisi de ye kan se omianyini ye ho ne ye nkonkote na ebeyi ti wo bese asemi ya to chen so no mawurade dia momodia ne dia asemi achi na fa ho mawurade na ensi wiye na emra me dia asem eba na wiye obi anwena asem no ho na asem a abai se ye fa ne tu ya akoma so a yebenya nsan ye pa o ya abrabo mu erwade insha asem so ma ye amen yemo empire yesu aja yeda wanse e wonsem pa ene waka kire ye o hwe se abrabo no se ne makutia ye nkura no a me ye mpa ba ye nkoye anim ne ye nim kunimdie wo ne ye ye won so a ebedi enim yeda wase so ahira ye o ye Yesu din mu amen amen.